Hello, mema obiara good morning. Yɛfrɛ me Bishop George Atta Asante. Me Facebook yɛ Bishop Nebu. Ɛne sɛ anɔpa yi mekɔɔ Facebook mewie na obi frɛ me sɛ ɔfiri Germany, ɔkasa firi Germany. Na ne nuanom bi, ne nua baako bi, wɔn a wɔanya coronavirus no nua bi ka ho. Nti kɔ wɔn aka aba aba fie abɛfa me na makɔbɔ mpaeɛ ama ne nua no. Ɛgye agyegye nsɛm koraa nie. Mepatwo bebree. Yesu baeɛ no, yadeɛ a ɔsaeɛ no, na coronavirus nka ho. Mepamkyɛw, adɔktafoɔ numbers na wɔde ato dwa no, sɛ sɛ obi nya coronavirus a wɔmfrɛ no, mepatwɔ me numbers ɛka ho. Me nɔmba nka ho. Enti sɛ obi anya coronavirus a, wo nua bi anya coronavirus a, ɛnyɛ me na wɔbɛfrɛ me. Mo, ade na moso nipa hwɛ saa. Mempa agyegyesɛm. Sɛ wofiri sɛ wo nua bi anya coronavirus ɛna wɔfrɛ me a gya mefrɛ. Na wode $100 million koraa ka ho koraa a, nyɛ adeɛ mɛkɔ. Because nwosra Nyankopɔn de maa me no, coronavirus ɛnka ho. Meda mo ase. Bye bye.